ye see afi mu niema ekoso a enye niema papa ha dwene kwabnane party mi kum ni nua sesebi wanya akokɔ no wo kum no wa fa no ho adi no nam ho saa ne ye kire nkrofo bisa wo mo na kyesede ye no nyame anim ni enko yie ade na asie eye ni brebone ana se de na touchmenti ama se nipa kura di ni nua bone a wonwene ho kura emesese adwene ne boni tirim se afia na wo so wo ye ni bibia wo hunu se ye nipa afia wo hunu se emesa sebi aboa bi nti wokum no wokum ni free yakum womo yakunkum panimfuo bi bepem sa bre nsam da so court ene asasi afefoforo mi yakunkum nipa bi wura ni fie no obi ekuno gated community so ofa hin wura mu so ye nipa wo fie wa he ye huna na de ache ade asa mo ye sai moja kro na wo unua na ukun mu na bi wo mu ana woni tema dasa medwen wa menti asese se bi akaida foi bi na aba ho se die yo emabunu yi bi nso ope one time quick so ohwe afia TV so anti onim se afia tena mu an otu ye da bi o ko akire ho kobusa kominchi kobusa da bi aye free ni ba bi aye duro ne mafo no bi mpene saa so tena mu ana bene enti kwan bi obefa so no no so beye saa no obeye disi yeso won kokum ni nua ehwa obeye yie obeye ne sesia because ne cars abe mu na munim cars ni din enu bi no wo pe odo ye ba be di hu komo ye ba be gimu because me de me abro ma adwens because I me nwanwa so bi pa betimi akum ni nua da bi ye di bone de nenso nya se wu show mo ya de o mo ya sa no mo ya de but ani ye ba be di hu enkomo Pastor Daniel Anan sof penino no back counseling no ne futuo ne mu ne ade a me ni firi mu a enye yie anopa wasa be kan yansa papa ya mo akwa ba ya me de na bibia boko de wo na me fe ye de nyame ase royal blue ya mo so fe amen islanko amen blue ne chese so de wo kala sinya ya na wona se kire blue ne jira wo ma osoro ade fe so ba ne islanko nti se ye royal blue de na se enshira de ye nunyamu ade fe so ba amen mejini na edase papa nkoma me de mi se me hyase na asa wose agu wo yo nwanwa because we nipa and de ekoso betimi ato me so ye na ma ye ko be ye nim de wadwene ye ho adwon bone wonya ye sesi ye a wan hwe ho nche ye dia wo hwe ade na esi de na eba ya adwene mu ana wie ye bre na mu asanya me kan kyerosem na ka se wie ye bre mu no nipa be ya hopefo ye du mu ana 2020 nyame ba asam echewa hwefo eniman sienti na sa ne ma na koso ye di kan na ne se bre bia bon se nipa ye kum nipa sie ewudie koso bebre ya na edi hum beto o man so o hwe terrorist group na wo mo one main king ade titu ba ko pa wo faso de ye adwuma ne se ye mfa ehun to o man so na ede ehun to o man so a asa ehya sen ketenkete ye mu hu konta ye ni man so no na ajinsem o hwa ye chinkwala sie ye kunipa ye yewe de course a o hwe o wo bia wo sua terrorism bia ekoso ebo man mu bia no sa kwan so na hyase sa omoko France na ye ekukum nipa ne de ehu tu nipa no so France nti de na siye de siye ne se ema France economy bibia akofom akaida call a friend say 9/11 de no mo ye de ehu tu nipa so na sia ahyase e wo Britain enso e de hu e tu nipa so nti nipa kwa mpese wo mbekọ Britain wo mbekọ France sene kane no na kete eto so mienu eye yanka se ya mamra ne amane ensem abibifo sene enkehu mu jafa sa nim de ne adwene e wo no mafi akofom moja mu odu moja ye sunsun enti eya na de bia no hwe nsem se aware mu ne yenkita wodie mu kurase yempese moja fra beba
adente hu se mogya ye sunsum abusua na agina ho ni nyina na hu se mogya na ye sunsum enu kura nti na ekere se ahenie bi wo ho kura na mogya na be kere so obi be di ade no ni ade a ye mogya na se nipa no eduru mebi na se saa nimdie ne abakosa ne amamre no wototo na se a wo hunu mogya mu duro biom na ba akofo na to so nyensa eye eni bre sikani bre eni ye prepentem pe japade pentem se si opeso ye na sika frɛ mogya nti okọ si fa we bra fa ni nua bra fa ni maame bra na se koye na hwe ni ekunwe atuwe ha ni ekunwe atuwa ye kunwe atuwa enyo me se enra se ka show se story bi eno apie wo ho wo ku onu an nyonko wo ku ni were na ko mfiri ho na obi hu mefa wo sie nche se body na pore ni nipa dasani anyame abono ne nyonko brabo akuno ama hu body na a prometi konkura apie so wo sie na no we kwade hu hwe ye oni pepe wo mu defeaters abodo manwa ye bi di ni Ghana ha eba obi a ope so hu ne make bi all kind Bubek ne book of Satanic Revival ye oni pa ku mu di nipa fetus ye di ni se aduane o mi nsen a ye oba nyinsen na afa na form no ye mane nu 5 months ni ayi na kwabra ne adi yes into a man so ye from breeders man ko ye nyem ya dru sa agina be no na no no he the fourth thing because occultic practices e bagana no e decide ne bana nkofonim tech asha say what tech na ade bia asha say nya ye mu nkunta ye nim so na aginsem na ta de eno na maka my reference book obi aka behu Bubek the Satanic Revival also a oba tisade wa wo se akuo na beteto no teto pe eku ntempi yes that's what is going on me book you am kind of Satanic Revival ba ko chene friend Bubek ono na cho overcoming the adversary no see ne ye ne say nipa bi wo mu kuro no ye hia obi atimi fa no yonko nti unyinsen a na edi ma ne ndu 5 months na wo mo na akuo mu a nipa bi ye doctors ne ayi ne adi nti sa satanic niema na ekoso nti ama nipa ekum nipa anya na wama ana afi so no be a bibi koso ewo ye mamu ana ye nhye da emfa ya dwen koso ye promote abayisam kakra akoko aduane be na odie efia ye buru eburu bayifo aduane be na odie nipa moja nti brebia ye promote abayisam yes ye frɛ moja tenso ye se nso ye frɛ abayisam sese oh say ye ni gi abayisam ho oh ye ni gi abayisam ho ye film simu ya de bia ye yem bia mu wo de opa ahwe se wo be hwe for the last 5 years obon say films are gaining popularity eya ade a was animal why should Harry Potter be one of the best films and as Harry Potter winning e simply be isam hwe cartoon say koso e de na mama water etimi di papa ye hwe a friend say Bugs Bunny and Friends dragon but your fokwa bi so ni ama de ha ye man direct ya man direct o ya quote e kakra because wo hwa wo mo bomoden a prepare ye psychic ya dwene na kakra enu be mfie no ne dunia ye dum se wo kwa ya de papa wo se na fun bi obi ya ne de wo edintra eno so nanche no enne nipa petumi either political power social power nti de hwe kwa bia nipa bi fa so ehwe mojagu tumi bia opeso onya no odi nipa bi so nti na mafie nya ne maka nyina chi no o ka bibi se ewe mre ni du asa na me bedu eyampa e we mre nu nti me enwanwa na enye mo bebre nemom ensem ba nan bi wo se nipa bia wo hye no so ne di kan obi a ka mojagu bia ka se moja kasa moja wa no na kasa Ken hwe ne nua ebe moja gu ye ni moja hwe gu edi kan Ken hwe ne nua moja gu ye pe ewrade ka chen se Ken wo nua ne moja ne esu frɛ me free asase so
nti obi bia wo hwe me waka moja gu bia kai se saa moja na waka gu ye no efre kasapa woka Hebrew chapter 12 na Jesus Hebrew woman ka chen say o say anytime jina for on Jesus Christo ani moja ne kasa chen ebe moja ye Christopher Christo suma won moja na kasa ma na tiase ti moja bia wa no moja nwu kasa na to so mienu obi bia woka moja gu bia na kai say wasefo asebehye enu gidi panim hwe won say David efa nyansa kwan bi so ekum Uria no wie no asemo kan o second Samuel no say no yes ade so otuaka David ni ma 4 na wuye ne ma 4 David ma 4 wutuaka nti ukum obi e be kum obusuafo ato say nya wo kra da ti bi da bako Saul ekum Gibeon 94 ne ma 10 ewi ne ma 10 Saul ma mako 10 to mu nyina sese esanse moja wo hoi no ekasa ne to somienu Ken kunu nua Abel den esiye obodam ahyase obi o kan ba we on kan no Nyankopon ka che e friend say Ken oso ba boss sanam asase so one e boss sanam asase so bodam ni enti wo kai sa de na wo ye ne hunsunsuaso no e be ba wo so e be ba wo maso e be ba wo fiefo so wo ma na nso a ye de wo busuafo akari na de betuaka ne atoso miensa yan kai se ebre bia ye ne pedi hu ko adi awudi mu bia no kai se onyame hwe onyame hwe na so atemu na so akatua no untime sanse tresem se shed no blood osi onipa okra no e wo mujanum osi there is life in the blood enu tina eni kwanse onipa bia enam a moja nkasa yedie to so otumi winam obetumi ekun aboa nti moja nkasa no yendi nti mo amudi boso ane hwe ne ye kakra because nyame wo baabi odi moja agina tie say ye very very careful ne to sunum dia wo ye no wadwe hu sunsuaso esa se nipa bia wuku no ebia nko na ebe doctor beji obusuafo so wadwe ne ho se nipa na wuku no ebia nko na obe o mampanya ma o man ya obeji o man na si ho mpotema wo mu no nipa na wo yi na free ho no ebia na nko na ye gifo e ma mpotem enti wo nipa baako wani bre any person kuminya wa yenti wa bom manafo menyonko bi wo US a wo hwe wo se esanse nipa justice amanti na mebirimo so apagya mra no ahye wonsem so ya na de bi atentenene na mantem tie ne next time bibi sesi a wontena ho ntwen ho bia no Mr. ya chia wo anope no kre pa mejo mama de no we instant justice but on say ade ba ko no say breko na ye hwe kwan say emrem amaniem abusua anantutuyem ye be pese benya atentene ya nhwe ya ye so ye fa emra no so hyensem ayade bia ye nye onipa ade ba ko abehunu say edinkunim kese do yonko eno ano no ye mre na so ya da sedodo Pastor Daniel Anan asama ye ka ye nyina de ekoso nyina no do yonko so ho sa wo do wo yonko sa wo ho a unku nua uni awu uni ne ho kokonsa na ntintwitwa sa ne oma no nti enne de ye nkomo twetwe no enie efri na komumie nya obi ye obone kura no nyini mfirati asifo ya sasi so ho ti pastor fa number na to ho ne ja ye tu ye nua no mo wo how atete no sofo number is 0249 805747 0249 805747 enti ya di si ha na ne birthday fo no do so me na seriously afa mani so enti obi a yima sales ne chief did a birthday but di no do so ama afa medi so enti obi a wodo birthday bia happy birthday obi o hweye Nicholas ni amikuno kumase niko woso mechia no obi a team no yadamo ase papa wo ba kofia mpedu Dominic isi yeboa sanso na Priscilla boachewa na kwachewa nana akufuado ne ho na baye Ike fruits nuts
yɛda mu nyinaa se baako Florence ye makeup no yɛda mu ase Obaku Ventures nso meda se papa Pastor Dan nso yɛda se na we nyɛ da se ne wo kyena nyame ya dom a enkwane ahoden wo ho nso a yɛbɛhyi